ahomeka kwan so a etwa se won so wode wo ho hyemu bi broni be ka se an exciting way to get involved. Omande hye ye wo adusua a etoso edu kota yi mu nyinara ye ne wo hwe okwan e be fa so apɛ namfo e de ama Yesu Kristo ye de ehum pensem mu bra osisia. Small groups na e watch us ma ye kan omo taya nkasa no go bebre na so bu a o twen se be ka se eni asofo ye se asompe kwano ni wuo no kra no wu mpo a obetimi aye de ben asan sori bi toa na wo di frike toa so boa etimi ma enyini eye de ben moma yemfa asida mmatwedi ampo nyame sanse eye nadom eni na humobro ena ama yeda so etinkomi waboye ho ban wama na wotwe akọ apro asan abeto mene omienu biom minim yi se ne woni edi ni yi saa na wonso one wabisiafo nyinara edi ni yi yeda mo asenso se abrani abrebiara mode mofidie edito London Ghana memenda kwanhwefo Sabbath school ena feature semo empensempensemu sa dwumadie yi te biara da yenemo na ye sa wutie na o hweyen ana sa wo hweyen wo 3ABN na obehun se number bi go ase se wo wase misa bia ana se wo nsusuye bia wo hwe number na obetimi afre na fe woni obi beje wo so na fe woni na dinkita ho sara so na sa wo hwe wo Hope TV Ghana eno so sa numbers bi go ase obetimi afa Hope TV 4 number na fe ofra obetimi abisa asembisa bia nsusuye biara wo biara sa dwumadie yi nso ko YouTube London Ghana SDA Church e wo hono sana oko Facebook nso London Ghana SDA Church e hono o like ya na fe subscribe wa che video bia ba pe wonsa ebe kambi yeda mo ase onyankopon so enhiramo se na medikan aka no sa akota yi mu nyinara no ye hwe okwan ebe fa so na atimi aye namfo ama Yesu Kristo ne se ye be kwa abonten ni akwakodi ne ho adanse ye adusua no enkron ene ye adusua etosudu mewo abegwafo sonko wa ha omo ba beboa na ye be sa adusua yin pensempensem mu ede abro na ansana no me yenkotie enyumombra Wakwaje bunda wunyo manja kesi na feje mama ajona myo kroko Wakwaje bunda wunyo manja kesi esanje mama oba die nyamiye Wakwaje bunda wunyo manja kesi esanje mama ajona myo kroko Wakwaje bunda wunyo manja kesi esanje mama oba die nyamiye Wakwaje bunda wunyo manja kesi esanje mama ajona myo kroko Wakwaje bunda wunyo manja kesi esanje mama Oba diena miye sengeshe osu asasini munye mahodwa unyame wosaja wawanije kotobo afije sorebo naje kase nyame moje kesi sengeshe osu asasini munye
mahulwa onyame wosaja wawani je kutufu afi je sorifu na je kanse nyame wo je kesi Onyami kokoko wakwa ye wo wunyuma ya kese esa ye wawa oba hadi nyami ye wakwa ye wuna wunyuma ya kese afe ye wawa onyami kokoko wakwa ye wo wunyuma ya kese Asanya wawa oba di nyami seye hoso asasini mu ni amahodua unyame wonsaya yakutu wo wangwani yesori wo na yakasa nyame wo yakesi seye hoso asasini mu ni amahudwa unyame wonsaya yakutuwo yasariwo na yakasa nyame wo yakasi Assassini ni mahulwa unyame wosaja wawani je kutufu afi soriwo na ye kanse nyami muje kesi seye hoso assassini ni mahulwa unyame wosaja wawani je kutufu afi soriwo na ye kanse nyami muje kesi seye hoso assassini ni mahulwa unyame wosaja wawani je kutufu afi soriwo na ye kanse nyami muje kesi yɛda ɛnwomtofoɔ kɔ yɛ ase sɛ ɔmode ɛnwom ɛde abɛtwa yɛadesua yi mu ama mɛkɔ straight na afei mada ma bɛgafoɔ yi mada ɔm adi ade akyerɛ mu na afei ahwɛ yɛadesua no mu yɛfrɛ me Bismarck Mensa ɛnɛ no nyame ayɛ madom wɔde Mama Lucy Dakwa abɛka me ho wɔ ha sei wɔyɛ me regular panelist ade biara Obama yɛyɛ sa dwumadie nti Mama Lu sɛnea dodoɔ na afrɛ no no yɛ ma wakɔ aba great me bɔtra Mama Lucy ana afei me kɔ Pastor Fergus Owusu Boateng Pastor Fergus nso de biara yɛ ne yɛ ɔne elder ɔkɔ South England Conference a ɔno na ɔda Sabbath School and afei AMR Adventist Muslim Relations ɔne da no de biara pastor nso ba ɛma yɛyɛ sa dwumadie nti pastor Thank you. Great. Now, me botra pastor na me call sister Mavis Oseboache. Mavis nso yene na ye sa programming, you know. And then so chidi ampon yankopon ayi bibia free kwan mu or the Mavis abeka me nsa wa hasenti sister Mavis wonso ye ma wakwaba.
Great. Ajidi for mo so ye be mama kwa ba na afi ya da mwase. Ansa na edi etibenu adisuan mu mama sister Mavis emo empire na afi ansa na ya hwe adisuan mu. My mom pie. Enyankopon ne ehene ne onyam nka wodin akwanya wode adom so ede adom yen. Wadumara kwa wode ya fa adisuan mu aba bedru adisuan etoso do yi mu. Wo nsema wasisi so wode be maye. Ye so ma ho konkon sane. No churchere ye fa mobra nsiesie ma o ma ye toso mienu ye tiefo nyina hwe nsa ye so se ma omonte onyankopon ne e wo Yesu din mu nti amen. Amen. Great. Ye hwe ye difia no ye disia no atifia asem no se ahomeka kwan a etwa se wode wo ho hyemu bi bruni se an exciting way to get involved. No kwasem ne se ye pese ye hwe wo hwe ya setena mu a samu doso anase mu ye nipaku bi na mu ye bibia ya na anika eta eba mu pa no kwasem sa na so na oba nyamese mu nso a mu ye group na se mu ye bibia anije ne odo ne niema ewo excitement no eya na ekonanim mse twedi ampo nyankopon krampon so no omuka omu bo mu na omu ye niema ma ne ye se ne ye kwadusua no mu ye behwem Paul krampon so no Yesu Kristo ba asase su ase nse of suafo dumienu edekan ho na omu ye adwuma o pese o ye Paul she na nyamesem ase no one Barnabas sha ase akiri na John Mark beka ho Silas beka ho na afi ono nso onya nkrofo na afi omo nso omo ye adwuma ti ehu se yasetena mu no se wotena se ya na se modoso na mo ye bibia anije sonko etabam na wotwi mu no ye pese ye hwe sa group ya eya safo yeta wo we ewo nyina so bi wo twrosem na adie be na yebetimi asua afri sa eniema yi mo okwan ben so na ebe fa so na timi ama aye anije ma obi atimi di no ho ayeden ahyemu bi na watimi adi djuma na group no botaye be na ya esi ani so ye de titi sa group no na sa na otwi mo ye pese ye di ye do mo asiko na fe ye hwe na ebedi ka hwe ye nka abosem no ewo Matthew ngoma no etwie ye enkron yimu aduasan som ekopem aduasan mohwe ntino mama Lu se why krado a be kankan amaye Matthew ngoma no etwie ye enkron yimu aduasan som ekopem aduasan mohwe mama yentie nyame asem ana woka kire na suafo no se otwa adwuma no dooso na adwumayefo no de osua enti monsre otwa wura no na woma adwumayefo mra nitwa adwuma no mu amen great things abasem bia na ewo Matthew mu no emufa bi na ye dia ye nka abosem ni na ye koye nim no ye bedoso na afi ye hu ne ebetimi asua afri mu ma me fa nsha se emfri pastor ho me ye introduction no I think say me bo nyankopon din se omo krampon so no omo ka omo hu bo mu e na omo boye well yen ko trust mu na yen hwe niema bi na fe mimisaw say na sa etie na yen hwe ade betimi asua afri mu and first of all no say Mavis why kradwa yen ni ka hwe Genesis chapter 1 verse 1 and 2 na fe wakan 26 no na yen hwe na pastor enhi sas mbisa yi ano emame Genesis chapter 1 verse 1 2 and 26 Invitiase no onyankopon bo soro ne asase na asase ye sakasaka ni hunu na esum wo ebunu eni na onyankopon honhom buto ensio no eni 26 na onyankopon ka se moma yenyo onipa ewo yensuban so se yenseso na woni epumu mpata ene ewiem noma ene ntoteboa ene asase nyina ne mmoa wo wia asase so nyina so amen senka obesa timi aka Hebrew so de na Hebrews chapter 1 and 2 Hebrews chapter 1 and 2 Hebrews chapter 1 verse 1 and 2 nanka mama Lu so be Ephesians chapter 3 8 and 9 Hebrews 1 and 2 yeah
Onyankopɔn a tete no ɔnam mmerɛ ahodoɔ ɛne so hodoɔ so kasa kyerɛɛ agyanom adiyifoɔ no mu no. Ɛna a ɛdi akyire yi mu, ɔkasa kyerɛɛ yɛn. Ɔbaa a wayɛ no ade nyinaa ɔdidifoɔ a ɔnam ne so nso yɛɛ mmeresanten mu. Amen. Amen. Great. Mama Luisa, why a crowd? I enter Ephesians chapter 3, 8 and 9. Efisofo timiensa enchichemu nwɔtwe ene nkron. Mama yentie nyame asɛm. Me a mene ahotefoɔ nyinaa mu akuma na wɔde adom me sɛ menka Kristo ahonya a emu ne hwehwɛbea no ho asɛmpa menkyerɛ amaamamufoɔ na mema enipa nyinaa han ema wohunu ehintasɛm a efiri tetebrɛ so ehinta onyankopɔn a wɔbɔɔ nneɛma nyinaa no mu no ɛho ofiehwɛfoɔ adwuma no. Amen. Amen. Say I see verse 9 no. Yeah. Fast great. Pastor, you share Genesis akin cancer, you share ebi nso efisofo na fe yaba be share Hebrew form ya. Onyankopɔn saa akunkuma ye ka ho asemi. Onyankopɔn se onyankopɔn na eye ne tirimu pokane. Saa akin cancer we sen na eda saa gie no adi. That's a Bismarck, I mean, sure. See, I can cancel one. Minua man, I can kind me and saying, you know, the kind and no question pass a coon kuma, a yanko pon, but tie decline. Pa a coon kumano. And the tea I can cancel where can kind, you know. The pa maybe the kind, you know. You can say, was amphitheasia when yanko pon, you who yanko pon her, amphitheasia. Onyankopɔn ɔbɔsoro ne asase yɛsan akɔ bio hunu sɛ mfitiase no ano ne ho kronkron no honhom ebutu nsuo nani yehunu saa ne mai ɛwɔ ha no ɛna ne nkyekye mu yɛ aduenu ensia no nso ka sɛ moma yɛn yɛmmɔ na de ma yɛte ase yie pa ne sɛ onyame edin a ɔbɔ wɔ ha no sɛ wode kɔ Hebrew no mu pa ɔkyerɛ sɛ ɛyɛ dodoɔ edin bi ɛne wabɔ wɔ ha a friend Elohim na Elohim na waka wa ha na say din a eka dodo asem e that context no a waka wa ha no e Genesis 1:1 ho no ene wo san akobio se wo san akọ ne nchichemu eye aduenu ensia ho nso a Elohim no a no obo din wo ho no a sa plural now no waka wo ho no eno anso na san eye adwuma wo ha na hampo de wo kyeremu kese o me yehu no dodo edin si anamu bi wo ha ebodin us ena our enti hanom yehunu se enye nipa ba akofo ena ekasa wa ha enti Elohim na obodin wa ha no ewo Hebrew context no kire dodo edin ewo ha no enti se sa no wo kan dia ene na de yeke mama lu nso kenkan ye no kire me yehunu se wo se onumu ena obo ewiase nyina o kasem bi wa ha no kire yen o enam ne ba no mu ena obo ewiase enyina saa nso na de efisofo nwoma no nso kenkan ye no eno nso otwe agyasam ye hunu se Yes Kristo onam no so ena obo ade enyina enti ye hunu mfitiase a wonyankopɔn mfitiase a ye hunu na wasan be kan so wa ha no ye hunu se who created all things through Jesus Christ ama enipa miensen edi miensen eye adwuma bom yehu sa ade bom no so mo miensa ena ka bom enti we kire me yehu se pa se nyame agya nyame oba nyame okonkon wo mo nyina ne ka bom ewo ade bo emfitiasie mu wo mo ne ka bom ena bio even though wo mo nyina obi a wo na adwuma a wo ye de nanso wo mo ntitim wo mo bibio mo ye bia no wo mo ye bom enti yehu composition wa ha se ye ka ekuo nkuma de a minua na a efa enkwagye abakwasem de a ene ne hyase fi nyame agya great nyame oba wo nyame okonkrondi great me da se papa sa me ma won comfort what chiri mu pa ma me ha makoma ayeme boko great but as na be free ho no me sure yes Kristo ni wu no nso no e demonstrate sa
ade ya wo kan ya na do we see so the Jesus Christ ni wo across no so no ye hu sa nyame basa kro yi se eye adwuma wo ho no mo no kwasem pa ni se kebenya ebre pa kenkan a ye o kenkan Yohana sempa eti du chichemu ye du nso ene edu nwotwe na kenkan Korinto me edi kan eti ye du no mu chichemu ye du no mu a ebi ebre nti ye nya kwan ntimi kenkan na mo no tofa se o kenkan Yohana ho na me kenkan ye no a onyame ede ohyasem bi ema Yesu enam do a wodo no nti na do a wodo no nti no Yesu kasae na ne kasa o kasae no enam onyame command ode ma no na back na wo onyame mu nti no wotimi ka se mitimi de me nkwa to ho na mitimi fa bio. That's right. Me wotumi se metimi de ato ho me wotumi se metimi afa nti ha no otwima gyen se me hu se Yesu Kristo no ampo ka se ne nkwa no ne wuo no kra no wo mpo a obetimi aye de ben asan sori bio ebio saa ne kenkan Roman 4 eti eye enwotwenchemu ye du ba ko no nso a ehwo nso yesan hu se hu kronkron so ka se me na me pagya Yesu Kristo me ne ye adwuma me ni no me na me raise Jesus efiri owo mu hey enti ha so yesan hu kronkron so adwuma a wosan ye wa ha onyame aka na modo Yesu nti Yesu Kristo du na no ka se me nyankopon nti no me de me nkwato me fa na saa na wo hwe Korinto me edi kan ti du no nchemu du no nso a ehwo nso no onyame no a Paul will testify say onyame ka ne dwa say me na me raise up Christ. That's right. Enti hanso na fa Yesu Kristo ni wuo no mu no ni wu sorry mu no ye hunu nyame ba sakura eye adwuma wa ha ono a Yesu Kristo ne say me de me nkwato ho me sanfa hon kronkron say me na me pagya Yesu agya no se me na me raise Yesu enti hanom ye hunu se omo ye adwuma de be ebom nti ye hunu omo adwuma a omo ye bom as a small group nso e wa ha. Yes, say maybe special or the BB at the so ansa na ma konso the person me de ka ho nyina ne say ye Christopher ya onyankopon na ye role model say ono na ye hwe no na ye sua no ba the pastor church ma me ye hu say omo nyina ka bom na ye adwuma no na edimu enti Yesu se yesua na mo dia na wo se Yesu se hwe enkabo mu eni dwumadi a de ekuo bedi e wasafo no. Amen. Great. Me that say. Na kana ka krea bi sa. Okay. Kwan ya faso a onyankopon ye adwuma ye nyina ye adwuma bom na hia sa principle yi ebetimi aka ye bom sa Kristofo na yetimi adi na chi. That's right. And also twi ya Jesus me hu say in a way nobody is an island. Ye nyina obi adan obi fi say onyankopon no amu even God does not exist alone. Onyame no akra no he does not exist alone. This nyame no does not exist alone. Na wo hia boa for adwuma kase we ya we ye mudia na me no mi no nso e. That's right. The hu nyina dom wo mu a emma dwumadi a ye die no ewie pay. Yeah, great. So Pastor, why justice to this question? I'm a pa. That's it. I'll move on straight away. Why are there pa? Why are there? Actually, for ye gusua ye show kwanya exciting way. I also don't who beshim. And ye who say kunkuma ye be ye who group ne akokanya mesem ye could deal yes Christ who dance ye nyame dwuma no. Sa na trimupo no nyankopon na hya ase empo wa de bo ahya ase no na che say omo ye miensa omo ka bomu e na omo ye eniema de ma ye but ye kan bibi mama lu maybe say ase ba mama maybe say kan maybe sky I can cancel way na mama lu enkasa ho e wo ha say mama say okay kan Exodus chapter 18 21 to 25 was some kunkuma so yen hwe foto bi nso age true edema Moses na yen hwe no nso adusua betimi asua free mu wo hono Exodus chapter 18 21 to 25 na wan tell asem na wo nso yi oman no nyina mu marima a wo ye den wo suro nyankopon oye anokwafo na wonye sikani bre na fa won sisi won so apem so panyi Oha so panyi aduonum so panyi eni du so panyi na wo mu oman no atan bre nyina mu na asenkese biara de won famre wo na asem nketo nyina de won na woni na amawo ayewo na ama no ayewo so hai na wone won so wo asomu se wo ye na onyankopon hye wo saa
eno na wobetumi agina na oman nyina nso beko won tena bia jojo ena Mose tie na se asem no na oyo de oka kire no no nyina na Mose yi Israel nyina mu nipa woye den na ode won sisi oman no so etitire apem so oha so aduonu so nidu so empani amen. Great. Mama Lu, me bow so straight away. So what you can cancel ya unse na okono nye Moses kon enti ode koda na ase. Se nipa na doso we sisi na self to the man no chichemu thousands, hundreds, 50s na tens. Na fa obia toto ano na fe obia oche ekunu mu nkete se na ebe yo metimi atrans na bibia ye boko. Afutu na ode ma no na mfaso be na woso die ne betimi asua firi mu de na ekire ye efa ekunkuma ho asama ye ken. Yo Uncle Bismarck me dase se ye hwemu a wose ekunkuma e wo twerɛsɛm mu wotimi ho se na akristofo no wo hia ekuakuo e bompaye e hye wo mo ho nkran e boaboa wo mo ho na eye botaye kese a na betimi aboa wo mo amadwumadi a esu on ani so no won atimi aye a ene akraje ho adwuma no na sede Mose na se Jetro ebesra no na wo hunu se Mose tenase fira no padi asemwa na afe wo hu se wo bre yie enti ase Jetro tu no fo se Mose eye se wo bechichemu oha aduonum ene saa na wo de mpanyimfo asisi ano se ne ebe ya wo mo de ehaw ne bi bekoho ama esoate wei ayense na ho ama yen ama ye hunu se twerɛsɛm no wode kuo enkuma edi dwuma akɛseɛ ebebre na mra wo ye ne saa no na Israelfo no nsra ban mu no wo mo nyina botaye eye baako se bibiara ebeba no obeka bomu aye enti ochiche mu no eboae ema ebinum de won a talent a yade ama wo mo no eye adwuma emfa ho ne wo hawa na won ehia wo mo nka bomu no nti no weye ne fam de na bibiara ayede ben aka bom eboa wo mo ema wo mu tiri mu po mo akwantu a wo mu to wo mu nyame eso mo do mo ho to wo mo so no wo mu etimi yeye yehunu ipa ye se ekuo nketo no nso ema won enkanyan ema won tema ema arionkofa hunhum enyini ene ohaw eso enkunimdie enti kuo nketo no eyade a eboa ye hwe Bible ensam a wode ma ye fa kuo nkuma ho sofo kire mu pa ye sa adibompo no onyame ene ne nkrofo ka bom Mose ene Israelfo no tu kwan no wo mo eye ekuo nketoa de ma wo nkanyan ma wo motema ma adwumadi a na da wo ngani so mo hia wo ha mpa esanse no mo wo ekuo nketoa mo akeka wo ho abomu eboaye ma bibia ekoso. Great. But that's before you move on, Mami, besides yes, Christian so by or selected 12 disciples. And also now Osha none of what I anything. None of what I entia what they na ayeti se kuonkuma afisa wo hwemu a kuonkuma ne frinsia kodu edumienu to ofa nipa dumienu no wo kyerɛ wo mo wono mu ka bo mu suaye na wo mo nso hwɛ ne kwan a ofa so hunu enipa ahiade enti ma okoso na adwuma na wo mo ye no wo mu hu so mu chichemu a obia nso ye ne fam de na Yesu asuafo no mpo de ne wo no wo nante a kyerɛkyerɛ wo mo ahyɛ wo mo den ama wo mo anya hunhun mu nyini sane ebe ya wo mo nso betimi de aye den e de aka anyamsam no enti kuo nketoa no eboa yie Yesu eyensa na ho maye na nko betimi afrɛ enipa beye oha nanso ofa ekuo ketoa na wodi firi ketoa so boa etimi ma enyini eye de ben eye kese em se sofo David me referee din no otworo book bi o say think small think big churches. That's right. Enti ye di firi ekuo ketoa mo na ye ekuo akese enti Yesu bene na suafo no na wo hye wo se wo mo nso nko na wo mo nso de sara eye adwuma se etwa ye ni kwohwe Paul nso a ono nso fa Barnaba kan ho na we ya beka ho na o mu guso na wo mo kɔ na sabre no so ni ehunu se wo mo ye de be mo hie fiem bɔ mpaye etutu wo mo hofo esua twerɛsɛm
ni nyina no na eboa asiesie wo honhom nyine ene won anyansa nka ombeko akoka no yo say maybe say or kasa say baby kakra pe na metwe agency so ye share in Moses experience na nipa odi wo musisi oha so epem so enbesi edudu so no nyina no ona mo nyina no mo nyina wo ho e na still adwuma ni nyina begu ono nko aso ana obre until they all had certain abilities and as a talent bia na se e wo ho no but nam say yes Moses na ye panyin to ono onye bibia but ebra Nyankopon nam na se so de ma ya ochiche emu saa no o se adwuma no kra ye ha ma no we che se nipa bebre wa safonim ewiase mu Nyankopon ama ye nimdie ne niam ahodo bebre na so bu ha o twen se be ka se ene asofo onye se asompanyimfo board fo mu nye se di onyame di ama ye no ye so ye fa kakra so ebipo ye sha se fie yankasa ye fie kra na se mema ye mi fie yi wo so aye ofie yi a asafo ni nyina be ye yi ti Nyankopon no mo na ye nye saa niam ni nyina na ma empanyimfo no so adwuma no enye ha kakra ma wo great me da se pa say jama pastor still obe pese obe kan bibi kakra na de me kan nyina se ku nkuma no dwumadie kese pa Yesu to person be pa na se obe yin honhom se ma lukan na na afie so outreach okay so obe kan nyame asem omo fa ntrase de omo tibia de omo tsua bia no so omo ma the community. Okay, so ehunu ni omoye. All right, great. Ye beba be hwe ne purpose na nkasa na ya toto ye die se ne ye hu ye de ba before then Paul a perfect illustration be ewo 1 Corinthians chapter 12 verse 14 to 19. 1 Corinthians chapter 12 verse 14 to 19. Korinto 4 amoma edikan no etire du mienu. Fato sha say efiri du mienu nyina but yemfam free yimu du 9 ekopem du nkron no se mama luwa ya krado a kan no mame na mema Mavis hwe onye sa analysis na mame ewa ha yo Korinto 4 ngome edikan tiri du mienu nchichemu du 9 ekopem du nsia na nipadua nso ye akwa baako na eye bebre se enan ka se menye ensa entime nka enipadua no ho a na enka nipadua no ho ana na se aso ka se menye ni entime nka nipadua no ho a na enka nipadua no ho ana se nipadua nyina aye ani a anka otie wo hen se ni nyina aye wotie a anka ohua e wo hen na Onyankopon de akwa no asisi enipadua no ho maako se de ope na se ni nyina ye akwa baako a anka nipadua wo he na akwa no dɔɔso de na nso nipadua no eye baako amen. Yes nti maybe send out this ade ya Paul kekan ye de nipadua na kwa no e de to se ye beka bom ne aye baako yi send na wo de be kyerɛkyerɛ yanso and ye groups are ye wo yi emu say ye sha say de ma making kan ma ye no Onyankopon e de sa hwesodue yi enam Paul so ma ye say ye hwe nipadua se me a me kasa sisi ye wo ba kasa ma no na e kasa eso so me say di akone aba enye ono no kasa chese ni nyina ye interrelated na Onyankopon de obia titi ho for specific purpose etire e wo ho etire ye hu mu na adwene wo de ye adwene kwase ye be ye nyina no e ho ne free ba nti wo de si wa cheche se ye won krabata hodo bebre a de suan mu no ne fapem no gina small groups anase ekuo enketo aso se ye hwese bia wo to ekom de wa ye funu ye owo ye mukra no kra de oni abonten ehu ne se ensa anase nan no a ekom de no wo bedwene e den na medie I started from there wo be sorry wo kwa akonoa bibi ensa be kobi enan be kobi wo be ye wo wi a wo de ahye wonum ansa be du ye funu kra no ketema ne sen awesa ntesu afra na akomu osufa goso sa aye ne dia ansa na akodu ye funu no mu ama ekom na ye den abrasi ento Onyankopon de ye nyinara aba asafo yi mu ekuakuo se de obia de etie bia se de be ya wo ye wo de me ye me de so ni nyina ka bom ya de ba akopɛ se de pastor de kan ye no eye mission o de ama ye se ye mfa nkonko ye sa pepepe ye de toto asafo ne ho a hwɛ
ye kasa me da kwanhwefo a wo cheche mu ade be free he from general conference ye fan se na ye asafo meeting na eba divisions ahodo na eba unions ahodo na eba conferences ahodo mpo area wo district ansana about local church and I say be a company saka as ye kan nyina abom a eye me da kwanhwefo saa na yentutu so dudu niema ahodo a ye no ye chiche ebi ko ha na ebi ko ha na ebi ko ha na ebi ko ha ento Nyankopon de ye nyina ye ekuo nketenkete ewa asafo ni mu a edwumade ni nyina ka bom na edimu nti na ode adoma chede so ye den ebata ho no na eto da bia ya na mpese ye ntwe adwen ko to da bia ye hu se we na ye we na ye we. What about niema nipa bebe so yomo de ye very invisible. To say example la me man nipa duani gina ho a wobehu na akwa bia ba wo hu niema asebe wo ne yefunu mu na enso so no ni nyina ye a key part say wo yefun yo yasesi a wobemu no mini wo body ni nyina entimi nya hwe nti saa akuokuo Nyankopon de agegina ye mu ni nyina especially ebi a wo ye bibia adwen say nya de a eda manipa nyina hu no eye as important as asopanyi ana osofo wasafo se be ya ekuo ni nyina ka bomu a Onyankopon botai ode ama ye se ye mfa na sempa nko wiase nyina no ye beko na age akra ma Yesu. Great. Me da se pa before pastor me bow so on this substantive word, but before then pastor ye be then na ekuo nkuma ya ye kan was ye be mana ye so attractive ama obi wo ho a obepese se na adusuane kana obenya ahomeka se ode no ho nso be ka ho bi na wono nso asore waka se me nso me koka ho na afi yakoye adwuma ye ne yenye ye ana se ye wo kwan bia wo se ye na etimi mane ye kama no kwase mi pa we twuma adwene asisu am ye hunu die e course so wo New Testament era no New Testament era no die hu pa ne se Paul oye na adwuma no nyina no okọ yenua ba bia fa ne Priscilla ene Aquila nchen. It was a small group, na small group bi no call mo nchen. Yes hu Paul no answer o san spani pa bi wo mo call Greece nso koye nyame adwuma kwan sonko so. Eno so a small group no a ene hu se eye adwuma. Ena wo busa se ene kwan best na small groups yi Luka obobodin bebre adenti no obobo sa din. The enti obobodin ne se first of all o me hu se eyade ehia pa. Small group no. Ebi wo sam ye hu se eno me ye hu small group size. Okay. See a small group and just say or say a nkuma. Ni nkuma na kire say omo no so. A range from 8 to be at 12 people. Okay. Nti say asoro mutimi chiche saa na se obia woni ku ba bibia obia wa eboa ma nyame adwuma ntimi de ben ekoso ebie wo nso no di nti obodin say eme hu obia nso din. Asoro ha bia wo ha Bismarck. No kwasa ba ni nya asoro ma nyina din na wonim. Dabi. Edurbre bia obitimi hu sofo na sofo atwam na wache an high was on the sofo woni medin wo frame me high inji a small group a ekuo nkuma no kremu ara obia enim obia edin eboa nso emo mutimi ka bom obia hu na sede na dwumadi a wodie inji Paul ebodin wa ha no se yehwe Acts 12:11 to 13 Obo Mary efie next small group bi wo hono Mary a woye Yohane maame obo ne din sanso ne yesa hu Lydia nso Acts chapter 16 verse 15 to 40 ehonso ye hu Lydia nso a obo ne din wo ha onso se akwe nso organize wo mo anu mo kwakọ kanyame asem wo ho na se wokọ Acts chapter 6 dia there's a problem. Okay. Na problem wo ne se na edu bra yemfa ne se London Ghana se mu ye food bank. Yeah. Na food bank na mo chicha na da bia mo cha na mo yi omo ye kunafo afiri mu. Ti kodu bra bi na kunafo nwiinwi na omo su na ha wo mo. Na ha de ha wo no betimi dia so na kotibia bi mu. Ama so no mu atete. Ama so na nya problem. Ehwa na omo frɛ di konfo ni di kanes fo mpanimfo ni nyina. Na mo kan se mo nka mo. Mo nkɔ ma kunafo nkyɛn. Mo nkɔ no mo nkasa. Ne ekosi ebetimi achasafo yi mu. Eno omkokọ ne omkasa as a small group omkọ ne omkasa aye no ne ehu ye ne se enkunudie ni moyepa efiri mu ye de ben e bai enti eno kye me ehu se small group no ye adwuma omtumi kom ho bom efa bibia omfa bia etimi ye omso bibia mu nyina so mu a etimi koso e hye nyamedin enu onyam enti ha ne de ehu ne se wo hwe Acts 12 onso a Herod wa shemra enche Petro Ewuka kokuno
yɛdena kɔto afiase ne berɛ yɛ aso asoroma ɛdeɛ ne yɛyɛ ɛna ɔmo nyinaa kɔhyia afie bi mu ɛna gye onyame hu yɛ mmɔbɔ awurade hu yɛ mmɔbɔ awurade hu yɛ mmɔbɔ petro ɔmo bɔ mpayɛ no a Bible sɛ ɛhɔ a onyame nam ne honhom so bɔfoɔ kɔyii Peter ɛfiri afiase deɛ ɔmo hu yɛ ne sɛ Peter na ɛbɔ pono onyame atie wɔ ho mpaebɔ nti ɔmo hyia as a small group nti yɛhu small group nso wɔ Acts 12 ha na ne tie a wɔne nyinaa sɛ mbɔ ne tɔfa a deɛ ehunu paa sɛ Acts 6 no yɛhunu group a ɔmo working together ɛwɔ asɔre Acts 12 yɛhunu prayer group a nso ɛyɛ adwuma na Acts 16 so no yɛhunu evangelistic group a ɔmo nso kɔka nyame asɛm nti ne nyinaa kyɛm yɛhunu sɛ ɛkafoa ɛma ne yɛyɛ no ɔmo nyɛ adwuma no ɔmo yɛ nyinaa no ɛboa kuo no nyinaa great saa na sɛ deɛ Mavis kan yɛ no asafo yi mu nso saa na ɛsɛ ɛkɔ great okay me da se pa fact na me bebisa wa asɛm but say pastor touch on most of asɛm a but yes still na cause na me pese me hwɛ small groups na e watch us mu ayeka ɔmo bota yankasa no yɛmfa ntoto yɛnso ye small groups no yɛtimi achieve ye aim the kudenti a yate sa small group no yɛtimi yɛbota ye de asi yeso no yɛni so yɛtimi yɛnsa timi ka sɛ yɛnsa ntimi nka adeɛ ne tosini ɛwɔ yɛ die no mu a yɛde yɛntimi nya results na ɔmo de amanya results abɛyɛ nsen na hɔ a ndɛ yɛka ho asɛm yo da bismarck me da se ɛyɛ no korɛ akuo nkuma no a ɔmo di kan wɔ twerɛsɛm no mu no a ɔmo ayɛ nsen na hɔ amayɛ no na wɔhyia mu ɛbɔ mpa yɛ tutu ɔmo ho fo sɛ deɛ yɛdi kan keka no na ɔkyɛ sɛ akuo nkuma no korɛ yɛ fidie a onyankopɔn ɛfa so ɛde ma n'asɛm no enyini that's right na ɛsan yɛ guankɔbea ɛma afoforo ɛyɛ akuo nketewa no a nipa timi hyiam wɔtimi ka wɔn asɛm ɛkyerɛ wɔnyatema wɔbɔ mpaeɛ ɛma wɔn ho na deɛ ɛyɛ manage wɔ ha koraa ne sɛ wɔse akuo nkumaa no ɛma afoforo a ɔnyɛ akristofoɔ ɛtimi de wɔn ho bɛdɔm ɛfiri sɛ wɔn de wɔn ho dɔm sɛ akuo nkumaa no a ɛboa wɔn ɛma wɔn timi ne wɔn yɛ nkyerɛkyerɛ wɔn nyatema ma wɔn hia asɛm nkyerɛkyerɛ mu a wɔn timi ɛde ɛyɛ ma wɔn to ɔkyerɛ mu koraa sɛ ɛyɛ fidie a onyankopɔn ɛde ma n'asɛm no ɛyɛ deɛ bɛn ɛkyerɛ na woka wopisa biribi nso sɛ ɛyɛ dɛn na wɔn akuo no deɛ ɛtimi nyineyɛ na yɛn deɛ ɛntimi nyine sɛ wohwɛ akuo nkumaa no a ne botaeɛ nyinaa ne sɛ yɛde bɛnyini honhom mu na yɛde asɛmpa no adwuma no akɔ enti akuo kumaa bi a yɛbɛte a ɛnyɛ saa botaeɛ no na yɛ sɛ yɛkɔhyia mu yɛ socialization yɛdididi yɛn ho nkɔmmɔ ne nneɛma ɛtete saa no sɛ ne botaeɛ no ɛnyina honhom mu nyini ne anyansɛm ka so a ɛma no gu enti tɔda bi a yɛtimi ti kuo yɛsɛ broadwaterfoɔ nhyia lewishamfoɔ nhyia hwana no enhyia na wɔn hyia na sɛ wɔn de mputaa ne nyinaa si Kristo so ɛne sɛ wɔn betimi akɔka nyansɛm de a ebenyini enti yɛ deɛ na ɛtɔda a eguo no ebi a ɛyɛ a na yɛ botaa no mfa yɛmfa nsi Kristo so sɛ bi a yɛde tre asɛmpa no mu asɛ yɛte saa bea wei enti yɛkeka yɛ ho abom sɛ de wiasefoɔ kuo o satisifoɔ yɛti kuo na asɛm to yɛn a yakɔ akɔboa yɛn akristofoɔ mu ekuo no deɛ ɛnyɛ saa na ɛsɛ sɛ yɛ ne botae nyinaa ne sɛ ebenyine ɛbɛboa yɛn honhom mu nyine na aboa yɛn twerɛsɛm sua na asan aboa yɛn ama yɛtimi de asɛmpa no akɔ enti bia deɛ enti a eguo no yɛmfa ɛno nyɛ yɛ botae okay kɛse me da mwase sɛ yɛmrɛ no ya asɔnti no mema one last final ayina fe yɛde asɔre yɛ so sɛ Mavis pɛ sɛ ɔde bibi ɛbam bibi kakra bi a mede ka ho ne sɛ yɛhwɛ a onyankopɔn sɛ de yɛde kan sua pastor church mu na ɔfrɛ suafo dumienu no nti asa ɔmo ne the first small group a asase so o create ye na saa first small group no yɛmfa ne sɛ nka ɔmo botaeɛ na nsi Kristo so ɛna nka ɔmo ade gigi ɔmo anka amedru yɛ so ama asɛmpa no kranka yɛpo kranka yɛ antibi saa ɛno nti no botaeɛ na nyakopɔn sɛ nyamfa ho keka yɛde bɛ ne si Kristo so na Yesu ne yɛ botaeɛ nti no me gye asɛm no ebi am de kɔ mikro me krom me de kɔ brepro ebi a pastor teyɛ no pastor so de kɔ
go so ma luti ye no ono so de konfa se bi a be kwai Bismarck so to ye no bi ono so de akomampon mamponfo no so te a nipa on so ate no so de to aso saa enu pe ene betimi ama Yesu Kristo nsem o se emfa ko wiase afa na nyina asamaba no etimi adimu nti ye small groups no purpose nyina ne se de di kan aka no se si Yesu Kristo so na ye nim nti a wafren ya ebetre na atre ne wiase nyina atinyamenka yo me da se pastor final na me kan se agidifo nyame asem we asem ebeboa ye nyina aso bi ho no mo a small group no wo mo mfa nya hwe ehia wo mo mpo to mo gum na da bia wo mo kwa no waba no wapie saa we de toma ma ye nyina wo ye nsori ahodo nyina mu se small group no pray integral part wasafo no mu na emasafo no nyini eboa ma ye hunu ye ho eboa ma nyame asem nso no etre ne boa ma nipa bebre nso ye de bɛyi ati nyame asem enti me stress obi biara na sori mu on thinking about small groups no start thinking about it now okay ne hunu say small group no eboa safo no emasafo no nyini yo say mama lu pese okasa na ai ekuo enketoa no esuafo no wo mu hunu eniema no wo eni heyi a na yesu de ohunu se ekuo nketoa no betimi aboa masempa no atre yie enu nti na wo bɔ mpa ye se wo twa adwuma ne dɔɔso na paafo no nswa te ye mɔ mpa ye se de be ya nyame de apaafo ni bi ebeden ababe ka ho timra ekuo nketoa ne hyiehia ye no mbotae ne se obenyini hunhum obesua sempa no no ngode akɔ ama nyina no eboa ema enyini ye te se de sofo kan ye no se ye de kuo nketoa ye adwuma wo ye nsafo mu ne ye de botae ne si so se ye de enyini hunhum ne ye de aboa asempa kan adwuma na ebekoso na adwuma no nso betre omra obiara nso de na adwumadie ne talent de ye de ama no eye adwuma ewo nyame asem no amen madam ase pa se mo aye no sa e dia ma agi atifo mo nso madam ase se moda soara ene ye yes addition etoso edu na ye de abro ekuo nkuma ehu hia mfaso a ewosoma na ebia se ne na pastor ka no sa wo trosem nyina so enye se bia ye titi kuo nkuma na obi na odi na idea bi adebo ahyase ekrampo na omo ye kuma bi na omo bo ade kyerese mu hia sese abrebie be ka ye ho abom ne aye bibi nti yemfa no serious nsafo na ewo ho biara no se yemfa nye ye botaya yemfa nye ye botaya na emom so nyese ye ti kunkuma ne yakọ beach ne yakọ dabi yemma trosem ye botaya ne se ye de kanyankopon asem eno na ebetimi ama na gina na timi awie emu de medam ase dasende e de addition etoso du baako ade bebrem onyankopon enhira mu nyina ma ma yenkate ne na pastor enhira so ye why that was so we be who say small group is ordained by you amen ye that was kira wa kire yen ye de ehu nyina ehye won sa ne asere boa yen ne yenye fam die bia se ye kuokuma e wo yen soro ahoduo mu se wo ye fie ba bi biara ye wo na ma wo maye no abantem awrade nhira yen na yenwene sa ekuonkuma hu se ono en wo hya ase ne yema wono ne botae no eba wokuo bia mu a ade nyina be di aboa kuo no ne be wie yen yie sa asafo awrade ye da wase se watie yen pai boyi wo Yesu din mu amen amen